Thank you very much for choosing this channel among the millions out there. We really appreciate you for visiting this channel. As you're about to watch this video, it is only two things that is required of you. The first is to subscribe to this channel and click on the notification bell so that anytime that we upload a new video, you'll be the first person to get it. And secondly, kindly share this link to a lot of people as much as you can, to the groups on all the social media platforms. And by so doing, you are helping to grow this channel and then also motivating us to create more content and then bring in more videos. This is an inspirational channel, a motivational channel. So kindly help us to advocate this channel to a lot of people. We are much grateful. Once again, thank you very much. That was it. Say channel we and in pray what you say opposite oshe. Channels be bring oho. Asempa kafo be be in oho. Nanso so in pray dear what you say channel we say opposite utie unyame anu asem. Nanso ade ba akopɛ ene yesre feel. Sa ade no say bomoden na channel yi say unsubscribe ya bomoden subscribe. Send ye be ya de bia ye the video etu a wonsa ebetimi aka. Ye toso biem e pauchew e ya share the video from nipa bebre no munya bi nhwe eni die kwanso. Na se we sa nyoma we ya edima ya eboa yen e ma ya hye mu tre e ma yetimi nya nipa bebre. Ye toso biem e hye ye nkuran se ye nkusua na ye nye video na ye mfamro na abre ni do nyina ro eni woni nkita so. Nti edawase se obeye de amaye asundwem edawase bibre nyame nshira bibre ena so de abehia mu ebiem ewo mu samre ye ba besua wasem yesra o se die kan ewo Jesus Christ din mo awrade die kan ewo Yesu Kristo din mo awrade die kan ewo Jesus din mo mayen ti wasem ase na yemfa wasem enante emobra sede se na fata na ma otiri mu po a wo maye na bamu e de amayen e wo Yesu de mo. Amen. Amen. Yes. Bisa bijina ha akwanya manyamu edame papa odifo patafo ase se meso adome se menyina nanam na yensua onyame asem. Amen. Obi ohabia, everyone is capable and everyone is here for a reason. Everyone is here for a purpose to accomplish something in the kingdom of God. That is the will of God. And until whatever you do in the house of God is the will of God. Amen. And your presence here is not by accident. Akwanya wanya wa hanom no. Enya se bia obi hotanu no odi adanse bi kire na twen wo baayo. Me bra ne me kan sem bi. Emre bi na owo ba bi. Oni mi di aso no nkomo. Enema nkyerɛkyerɛ na asɔfo no kyerɛkyerɛ me ni hia na ɔde nam ha na me de ato ha na ɔde ato ha na me de ato ha. Emre bi ba so ema o ma me hu sɛ wa firi ho aba ba bi foforo na ɛhɔnom no ɔde nyame tumi kan na yɛ adwuma enti bra ɔkae no do mete deɛ but mante every say mantu ho anamo but emre bi drui o invite me say bra ye it was 31st watch night me refi ye no
I think it was 2020 or 2021. Maybe you may watch night no. A ball bear 12 to 1, and I'm a pay car by. My baby begin near big gateway. The following time, I had opportunity to meet the papa of the house. One Tuesday. Me turn a nimno or can send be me. Amen. Onyame ashayem bo. Nanso na boshe no enyam mamu. Onyame akan send be atu abrabo so nanso na enyanye dey emamu. But I want to tell you that when you meet the right person, the person that has been ordained by the true God, your purpose, the will of God for your life will come to pass. And indeed, I have been given an opportunity to give a message unto the people of God, into their heart and into their mind. This is the will of God. And until I name a message and say, thy will be done. Amen. Thy will be done. And you may be cause way a brother bomua 1 year. A baby will feel radinase. I saw den kitten be a say more a Kenya a quetry. Enti emaye hu de awurade aka ade ato ya brabo so emaye hu de awurade pese ode ye awurade bie wani a ubehu enema bi e koso asafonim. Don't be a vessel of disobedience. Don't be a vessel that pulls back the kingdom of God. And yes, sir, so anytime you have the chance or you get a chance to pray to God, to be in the presence of God, let this also be your prayer. That, oh Lord, thy will be done. Amen. Thy will be done. Onyame pe or what the mind a torso. But ebia se metimi a chemu mienu. Aka say the will of God no eyo mienu. And say you were the general one and you was specific one. Dear e wo homa ye nyina and a de homa ankurankure. Amen. Onyame pese ne ma eba ne nchen ebe hu ne do odo a wo de ma ne ma na fe so ne nsira e wo na henie mu ne ma ede ensaka. Amen. So we come into the kingdom of God, advance the kingdom of God, and propagating the kingdom of God releases blessings unto us. We eye nyame trimupo, we eye nyame epe nubia. Nyame pe de doso. Eluti emre bi onyankopon e kan say, "Momma ye mo nipa." Say ye subani ye seso. Na yemfa ha enya won tena bre. Na won tena ha. That is the will of God. To preside over everything, to subdue the earth, to multiply and be fruitful. We eyo nyame pe. Onyame trimu po a owo e de manima. Open to Genesis chapter 1 verse 26 to 28. Genesis. Yes. 26 to 28. Yes. Na onyankopon kan se. Na onyankopon kan se. Momma yenye onipa wo yen suban so. Momma yenye onipa wo yen suban so. Say yen seso. Say yen seso.
na onni ɛpo mu mpataa. na onni ɛpo mu mpataa. Ewiem nnomaa. Ewiem nnomaa. Ntɔteboa. Ne mmoa a wɔwea asase so. Ne mmoa a ɔwea asase so. Na Onyankopɔn bɔ onipa wɔ ne suban so. Na Onyankopɔn bɔ onipa wɔ ne suban so. Nyankopɔn suban so na wɔbɔɔ. Nyankopɔn suban so na ɔbɔ nipa. Ɔbarima ne ɔbaa. ɛna wɔbɔɔ wɔn. Ɛna ɔbɔɔ wɔn. Verse 28. Verse 28. Na Nyankopɔn hyiraa wɔn. Na Nyankopɔn hyiraa wɔn. Na wɔka kyerɛ wɔn sɛ. Mongo. Monnɔ. Na monyɛ asase so ma. Na munya asase so ma. Na munya so tumi. Na munya so tumi. Na munni ɛpo mu mpataa. Na munni ɛpo mu mpataa. Ne ewiem nnomaa. Ne ewiem nnomaa. Ne mmoa a wɔwɔ asase so nyinaa. Ne mmoa a wɔwɔ asase so nyinaa. Amen. Amen. Wɔn ne nhyehyɛdeɛ a Onyame hyehyɛ maa nipa. Wɔn ne Onyame pɛ a wɔde adom nipa. That we shall leave this place, this earth, be fruitful and multiply. Are you fruitful? Are you pursuing the agenda of God? Are you pursuing the agenda, the will of God? Be fruitful and multiply. Subdue the earth. Take authority. Hold on to that authority. Enti emu nneɛma nyinaa me de ahyɛ nipa nsa sɛ nipa nyɛ dɛ ɛni so to me. But otoɔ so a onipa ɛfom Awurade. Ɛno nti ma onyame anim onyame yɛ dɛ yi ɛbɔ nipa. Amen. Ɛno nti wote nyame fie na sɛ ɔma wo kwan ma soɔden honhom awura wo a Awurade twa wo twene. Oyi ne firi wo ne nase. Na okɔ amane mu, okɔ ɔhaw mu, okɔ abebrese mu. Amen. Fidua yɛ timu no. Aya hwɛdeɛ sɛdeɛ wo ho si yɛ fɛfa. Sɛdeɛ onyame ahobɔmbɔ yɛ kɛse wɔ wo so. Na sɛ woanya botere na woma asoɔden honhom wura wo a sɛ wontie deɛ Awurade ka na n'apɛdeɛ ne ne pɛ anyɛ hɔ ama wo a when you are taken off ho bɛkyerɛ wo. Amen. Ɛno nti anytime biara no wokɔ wo nkotodwa anim a ɔse, oh Lord, let thy will be done. Amen. Onyame ɛdɔ ne ma enti ɔtwe ne ma ɛbata ne ho biem. Ɔnam Yesu Kristo so ɛdraw us to his kingdom. Amen. Ɛno nti it means sɛ onyame wɔ ne papa bi ɛsan ma nipa. Yɛyera na watwe aba, yɛyera na watwe aba. Search yourself. Hwehwɛ wo mu. Sɛ esu bi apɛ sɛ ewura wo a na wayɛ ho adwuma. Amen. Ɛnyɛ wo nko meka ho bi. Sometimes wowɔ hɔ a tɔto bi tumi yɛ dɛ ewura wo tirim. Ɛba me tirim paa. That is my personal issue. Ɛba me tirim. But anytime bi a bewura me tirim biara me bɔ me ho mmɔden sɛ I will shout at it. Catch us, you devil, get thee from me. Go away. I will not succumb to that decision, that thought you are putting in my mind. Amen. And monyamo nyame di wa ba bedua mu no ɛha obi betima bɔ tiri so afɔre sɛ onyame enyim firi hɔ. Ɛno ana me sɔfo panyi ba ko ɛka kyerɛ me. Sɔfo Jima. Obi betimi abɔ tiri so afɔde sɛ baabi a woti yɛnyim firi hɔ. Awurade betimi agye atom na ebetimi ayɛ dɛ ayɛ wo so wa mu ani amere a. It always try to pursue the will of God for your life. Amen. Me pacho bie yensan hwɛ adeɛ bi ɛwɔ 1 Thessalonians
5:15 to 18. Yebema references bebree. Yes. 1 Thessalonica 5. Yes. 15 to 16. Yes. Monhwɛ na obi amfa bɔne antua obi bɔne ka. Yes. Na mo. Tienye. We eye futu a ɔde tu yɛn. Na mum. Monhwɛ na obi amfa bɔne antua obi bɔne ka. Onyame nipa ɛna wɔkyerɛ onyame etiri pɔ the will of God for the church. Ɛmfa bɔne antua bɔne so ka. Na mum. Deɛ ɛyɛ na mum muni deɛ ɛyɛ akyiri daa. Muni deɛ ɛyɛ akyiri daa. Muni nipa nyinaa. Enti Awurade pɛ sɛ yɛne nipa nyinaa tumi tena deɛ asomdwie mu. That is also another will of God. That is so general to everyone. Yes. Mumma mu ani nye daa. Verse 17. Yes. Munya mpaebɔ da. Monase ade nyinaa mu. Na yei ne deɛ Onyankopɔn pɛ. This is the will of God. Kristo Yesu mu. Ɛwɔ mo ho. In everything give thanks. For this is the will of God in Christ. Amen. Enti channel so nafa we so enante fabobra. It is the will of God. Enya so den emfanti awurade asem. Ma awurade pe enye ho ema obra. Amen. Romans 12, 1 to 2. Bomode na tro okwa no wasua. Ma honya hamame. Romans 12 verse 1. Yes. Enti enuanom. Megyina Nyankopɔn moburuhu so tumufo sɛ. Tienie. Paul ene ka sa asem we. Ogyina Onyankopɔn moburuhu so tu yɛmfo sɛ to aso. Momfa mu nipadua nsi wo sa. Yɛmfa yɛ nipadua nsi ho. We should be dedicated to God. Anything say we are dedicated to God. We are dedicated to the things of this house. We are dedicated to your papa Odifo Patafua. You are pursuing the will of God. Amen. Every sir, ono na Onyankopɔn de na si hɔ de ama ne namusini a to many ahoɔden ɛyɛ ne dia. And until when we are dedicated to Him, because He is our master. On nature shape no shape no you between your two captains. That be if two captains are on board, there will be a problem. Amen. And two head teams are more ball now. Coaches na near Faba Cope. Say on the manager, on his team no so. Now confirm managers for one team will it be possible? No. Ebia any a pebble no. Ya for Mourinho, ya for Guardiola in one team. So mun coach team now. I didn't be see. Yes, a bejija. He is the driver, so we should be dedicated to Him. That is the will of God. Continue for me. Yes. Momfa mu nipadua nsi wo sa afɔde etiasie. Ɛyɛ kronkron ɛso Nyankopɔn ani. Yes. Ɛne me nyame som a adwene ɛwɔ mu. Amen. Amen. Verse 2. Yes. Munya mo ho sɛ wiase. Na mmom. Momfa adwene mu foforɔyɛ. Be transformed by renewing of your mind. Dan nyina yehia sɛ yɛsesan adwene. Amen.
we ought to renew our mind in God. Said ye baya ye jidie besipi ewo awurade mu. Amen. If we say adwene mu enema bebre na ekoso adwene nim. Enema bebre thought bebre besi utrim. And it's a one renew mind, your mind will be corrupted. Yes. Twaso. Munya mo ho se wiase. Na mom. Momfa adwene mu foforo ye nsakira mo ho. Ensakira mo ho. Na mo asodi Onyankopɔn pɛ. Na mo asodi Onyankopɔn e dey epɛ. Eye. Na eso ani. Na eso ani. Na eye pɛ no ahwe. Na eye pɛ no, the perfect will of God. Be dedicated. Say why you want to say, free onyame na se dia, pursue the will of God. Say why you want to say, when Jacob tumfo kind of benante, e wo fidua mu, e wo ye papa odifo pata for na se dia, and ye pursue this agenda. Pursue the will of God. A man so thing, and twa free nyame na se. And trans some fast wording and without trim. Now your papa can't say, what done with ye at the amano? Ojina had the or can't overhead and move it, you know. Now so down when it's our car, now we can't be a day trim. Be careful. When you do that, you are not pursuing the will of God. Amen. Matthew 6:9 to 10. Yes, Matthew 6. Now what dear? Now what dear? Or a bomb paya. Tienio. Yesu Christo and never chrem piebo or chrem piebo ha. Also now what dear? You. Oh, bompaya. Twaso. Munya senya atwemfo no. Munya senya atwemfo no. Na wo pese wo gina hia dan mu. Yes. Ne montene ntwea so bompaye. Na nipa ahu won. No kura me se mo se. Wonya won akatua dada. Na wo de. Ore bompaya. Sene wo pia mu. Na to ho punu mu. Na bo waja wo kokwa mu no mpaye. Yes. Na waja wo hunu kokwa mu no betua wo ka. Yes. Verse 7. Na se more bompaya. Yes, more bompaya. Mon kasa pi kwa. Yes. Se abosomsomfo. Na wo susu se won kasa tentrenti Onyankopɔn betie won. Enti munya se won. Yes. Na muaje nim noama ehia mu ansa na mu bisa no. Yes. Enti mompaye se. Listen. This is the will of God. Even concerning prayer. Yan eja wosro, meaning that we are giving reverence to God. Etu jina so bompire for nidie mawurade. Amen. This is the will of God. For nidie for mawurade. Awurade ye kronkron, ni tumi sobro tumi nyina so na doye dey e wo homa yen. Enti fa nidie mawurade. Wo den dua mu ha. Fani de mawurade. Amen. Fani de mawurade. So wo de ni de mawurade a say you are pursuing the will of God. Thy will be done. Yet your papa nase. Ye no. Enti ye de ni de ma no. Ye de ni de mawurade. Amen. To asoma me. Enti mompaye se. Yes. Yeneja wosro. Udin hunte. Wahenie emra. Dia wo pe nye wa asase. Listen, dia wo pe enye wa asase so nye dia wo pe, dia Awurade pe. The Lord brought you for a purpose. And the answer na wo be dwere dia wo pe ho no, they can pursue the agenda of God. Dina kasa Awurade wo pe enye ho e
ɛwɔ asase so sɛdeɛ ɛteɛ wɔ soro awurade nim ɔkyena sene wo onim adekyeɛ ɛsene wo ɛnti wobɔ mpaeɛ a pursue the will of God that Lord let thy will be done in my life. Amen. Enti aya ntoto wabrabɔ na jeje mu just like that, but let it be a calculated steps in God. Amen. Toto wanamo toto ni ye calculated steps in God. Na eno edo beko yie die mu, eno de beko wisira mu, eno de beko dankwa mu. Amen. Yes. Twazo Wahiniemra. Openya wasase. Said ye was soro. Mayen dada duane. Yes. Na fayen aka chaye. Na fayen aka echaye. Said ye de che wona odi aka. These are the will of God. Etina me catch us say onyame will no edoso. We have the general one, we have specific ones. Amen. And into what tijina sireni nyina mra. Amen. Matthew 26, chapter 26, verse 36 to 39. Ye the will of God. And unti eniema bi wura wa brabo mu a baboso mo animra ho so na tijina sa asode honhom de e wo tamfo no yourself for dia na opeso de bowura wa brabo mu no de wia wo firi awurade na ase mempene emfa ho ne se de wo sitie obia ni ho a wabro nyankrompon ahoden so obia ni ho a ose wo ne de o tumi sin awurade. No, there is none, not even one. Matthew 26 verse 36. Yes. Ena Yesu ne won duru baabi a wofre ho Gethsemane. This is the will of God that was so specific to Jesus. Amen. Yes, to us. Ena Yesu ne won duru baabi a wofre ho Gethsemane. Na waka kire asuafo no se. Montena ase wo ha. Na menkɔ no ho a menkɔbɔ mpaya ansa. Na wofa Petro ne Sebedu mabanu kan ne ho. Yes. Na ne wura fiti ase ho. Ehoi. Na ne ho yira no. Ena waka kire won. Listen, ne ho yira no. Yesu Kristo abawi ase. Awo baba jenipa ade awura Nyankopɔn ahenie mu ye ne na bone atete ye ne nyawrade ye entem. But already we are adwuma ne sitie na aduru adwuma ne mpamponso. Enti ne ho yira no. Amen. Ne ho yira no. Hwe de we sitie na enye ize etoda na abrabo na eden. Etoda na nema is very tough. Every say na Yesu Kristo ba be wu asore am ya bonabotre. Ya mani tumi ya sobru tumi nyina. But it doesn't come so easily. Openyami shira. Openyami animonyam. But it is not achieved on a silver platter. Yen transen kaye nantoso. Ene nyami animonyam edai ededi ebrem. But we work towards it. We are so determined to move for the glory. Na se o ma de si wanim no ebeye mepo a ene obesan. Na wo san so de awurade aka fa won ye dey emam. Amen. Enti fiduam ha wo no pursue the will of God. De onyame pe no hwehwe na di akire. Eno na beboa. To asoma me nua. Ena waka kire won se. Awreho ahyɛ me kra so. Ediko wuo mu. Montena se ha. Na mo ne menwen. Okɔ nanim kakra no. Ɔde nanim ko butu fom bɔ mpaye se. Magya
Meta. Say betumia. Say a betumia. Mekruwa yinsane me honkwa. Amania ni nsohwa eba mabrabomo. Ohaw ni atetia eba mabrabomo. Animguasia ye ba begume. Empira ye ba bebomi ama me namatete no. Kebeya. Manin same ho. Enka manin suevo me. Amen. Nanso o kan sem. Yes. Nanso. Enya sadia mepe. Enya sadia mepe. Na sadia wope. Thy will be done. Let thy will be done. Glory be on. It comes with a test. In some of MR.IBU school, last term we had exam, promotion exam. Into this term, I be obani yam promotuna. So be kako pacho. Atrasa enyama yedi sin anismu no. Odane nachi e de ma no. Omakru ane yede epa ne ho. Enu nti age se okopa che se yanti age se oyini firi ho. Wo nyina mfiri age se e repeat no. O kana nam. Enti wo pese anas wo mpese Ubeka stage 1 ewo dendua mu ha ewo nyame ahenie mu a ene die si wanim no ka kire agare se ope enye ho mame enti no matter what I will endure it. I will move with your spirit. I will not leave your spirit behind. I will let thy spirit lead me and I will pursue this agenda. This work, the will, your will, I will pursue your will. Open and I'm the juma. And when the Yesu Christo can, it is Anka Yesu, Eka said, Manem Pami, when I'm in Yebima. And can just imagine what will happen. And Kabotaya bury us and Kanya Day and Yeho. But he faced it. I am Yabutana King Kambabuni, not still ready, so ready, the entro. Atetinia mania yechi Yesu Kristo firm enu ntina na ne kra abotono but owie ye no awurade tumfo Jacob tumfo epe eba mu ma Yesu Kristo no o se ono nko ane sefata so bie nwumanim John ani suade hu that at the name Jesus, every knee bows and every tongue confess that Jesus is Lord. At the end of the day, Amen. Elunti aya nyeja ohosa. Pursue the will of God. Jesus pursued the will of God. So who amani ofamu a wo de okra de unkohe. Obeji wiase nyina o. It's not easy. Meme dia kakrakai me boni. Ebia also die. Asimasi so die. Reconciling us unto God no, is not an easy task. He has to lose his life for your life. Amen. Into bompire. Oh Lord, let thy will be done. God has purpose and plans for you. Oh botaye enti awo wiase. Empo oh botaye enti awo danduam ha. Eni se wo de da bia oba no opie na akọ oba na opie na akọ oba no opie na akọ na huhu ade poten awo ya. I am telling you, say, you are making a mistake. But the most interesting aspect of it, ne say, and ne, ma break your mind about it. Find something and do something in the kingdom of God. Tell Lord, let thy will be done. Opa wo emame ewo denduam ha no manemrem manenya adwuma eno ena medi akiri. Amen. Awurade pese o hyira wo.
opese o ma wiase nyina te wo nka emma ha mpie nko keke. Amen. Ese panyini aya won tan kasa saa ode nani na yede ehwa ade saa na ye papa odifo patafo aye ode nani ene ehwa ade emre bi o kan sembi o se onyame amu bia adwene ni nyansa enti ade na wo ye na adwene ho yie na hwese eya anase enye enti ade bi wo no a wo betimi de wadwene ene wo nyansa aya twon ho afiri ho a ono emeye ho akwankyere mfama wo. You have to do it. Ade bro so no de bro wa ho ode so no, it is so small and low in his presence. And the time biano, quicken yourself and live and pursue the will of God. You hear the next Proverbs chapter 3, verse 5 to 6. The Mraya boy who are up no. Not the Echatuo no, the Jeremiah Echatuo. Proverbs chapter 3, verse 5 to 6. Fawakuma nyina bata awurade ho. Fawakuma nyina bata awurade ho. Na mfa wo ho ntwere wo nhunu mu. Emfa wo ho entwene wo nhunu mu. Yes. Because wo uni ahoten. Uni tumi. Emfa wo ho nto ho so. You have special ability in you. You think say a one kasa bona fide property. No. Eye urade edia. Eto bi wa no ogina me na urade ayi mi sei. Ai me manya ade ne nyedai enkoso boa. Onyame o thousands and over people. Se wo free ho a obeye no aye ni yie. Yes. Enti mfa wo ho nto wo dai wonti ase so ananse wa ho oden ana wo hunu mu na mom dai. Verse 6. Verse 6. Hu awurade wa kwan nyina mu. What's it say? Hu awurade wa kwan nyina mu. Na ono na wo betene wa kwan. Na ono na betene wa kwan. Amen. Elunti o pese o pursue the will of God hu awurade. Na wontene wa kwan ma wo. So that you be able to pursue the will of God. Amen. Yede tu ye ho fo. Yede kenya ye ho ye ho. Ye kaka ye ho ye ho. Se de be ya dani dan nyina no. Ye betimi atena awurade na ase. Amen. Jeremiah 29 verse 10 to 14. Na yemfa emra Jeremiah 29. Jeremiah 29. Into the 4 a mass wording emfa ye no mum. Ye nyina ye nka mum na ye ntena na awurade pe abaw e de amaye. Amen. Yes. 29 verse 10. Good. Na se awurade sie ni. Se awurade sie ni. Mfrinsia duosun nya duru Babel. Mfrinsia duosun nya ye dai. Eduru Babel. Eduru Babel. Meba ma behwemo. Meba abehwemo. Na mama masempa no abamu amamu. Na mama masempa na ye dai. Abamu amamu. Babel ben mu e na wote. Mfrinsia duosun ben na wonam mu. Eya tete edema wo. Emma wo sometimes I know we are you are gonna free urade to me na ho ode so ne nimonyam ene ne mpagya ye so amo akoto amanie mu. O says na semre ne so a utimi gina weta so wa urade mu a na emre ne so a meba be dey meba be yiwu meba be srawo to asoma me meba ma behwemo na mama sempa no abamu amamu mama sempa na yedai abamu amamu. And if you pursue the will of God unyame asempa ebebam efrise urade beba be srawo. Amen. Amen. Yes. Some de mo besane aba kuro yi mu. Some de mo besane aba kuro de yi mu bio. Yi mu biem. Na me de former place. Woni mo nyama na urade ahyehye de ama wo no. Enkunim dia awurade ahyehye de ama wo no wo se wo de beba mu biem. Amen. Amen. Yes.
Na me deɛ. Minim adwene ko a meredwene mo ho. Minim adwene ko a meredwene wo ho. Awurade asɛm ni. Wontimi nwene mmoa wo ho. Awurade ene betimi yɛdɛ aboa wo. Na me deɛ. Minim adwene ko a meredwene mo ho. Yes. Awurade asɛm ni. Awurade asɛm ni. Asomdwe adwene. Ɛyɛ asomdwe adwene. Ɛnyɛ bɔne deɛ. Ɛnyɛ bɔne deɛ. Sɛ merema mo awieyɛ pa. Sɛ merema wo awieyɛ pa. Ɛne anidasoɔ. Ɛne anidasoɔ. Awurade ɛpɛ no no. That is the will of God. Ɔma wo awieyɛ pa. Ɛne anidasoɔ. Ɛmfa wo ne deɛ ɔbɛhwere wɔ abrabɔ mu. Ɛmfa wo ne deɛ wontimi nyɛ. Sɛ Awurade han no pie wo so a, you have the ability, the capabilities, the strength enough to accomplish everything, because with God all things are possible. Yanko. Na sɛ mobɛfrɛ me. Na mo akɔbɔ me mpaeɛ a. Na mabɔ mpaeɛ a. Metie mo. Verse 13. Na mobɛhwehwɛ me ahu me. Mobɛhwehwɛ me na mobɛhu me. Ɛfiri sɛ. Mode mo akoma nyinaa bɛhwehwɛ m'akyiri. Mode mo akoma nyinaa yɛdɛ. Ɛbɛhwehwɛ m'akyiri kwan. Akoma no ɛfa. Dabi. Mode mo akoma nyinaa bɛhwehwɛ m'akyiri kwan. Na mɛma mo ahu me. Awurade asɛm ni. Na mede me nnomum bɛsane aba. Yes. Na mo aboa mo ho ano afiri amanaman a mapam mo akɔ hɔ no nyinaa mu. Yes. Awurade asɛm ni. Na mede mo bɛsane aba deɛ mema a wotuu mo. Na mede mo bɛsane aba deɛ mema a wotuu mo firi hɔ kɔɔyɛ. Amen. When you pursue the will of God, adeɛ biara firi wo nsa no ɛbɛsane aba. Adeɛ biara wo hwehwɛ animu no wo nsa bɛka. Adeɛ biara wo susu sɛ ayɛ den ɛwɔ obira mu no ɛbɛyɛ mmerɛ. Onyankopɔn asɛm nie. Pursue the will of God. Oh Lord, let thy will be done in Jesus' name. Amen. For you strong and kind, mighty heart and a brilliant mind, generosity in every game, change the world in your name. Every day you rise and grind, lift us up, leave none behind. In your shadow we find the light, guiding us to better heights. Oh, platform to the power, strength and love in every hour, generosity like summer rain, you shine through every pain. Oh, you the power, strength and love in every hour, generosity like summer rain, you shine through every pain. In your presence fears subside, kindness is your greatest pride. Every battle you fight to win, bringing hope time and again. When the world feels cold and dark, you ignite that hopeful spark. With a heart so big and wide, bringing hope time and again. Oh, platform, you the power, strength and love in every hour, generosity like summer rain, you shine through every pain. When the world feels cold and dark, you ignite that hopeful spark. With a heart so big and wide,